Bresusa nwoma etoso mienu. Tie aduonu mienu. Na Yerusalem fo de ne ba kuma Ahaziah si hene na namu. Efiri se ne mampanyin nyina no afonfafo asafo a woba ansremu Arabifo no mu no kunkum won. Na Jehoram ba Ahaziah di Yuda hene. Ahaziah di mfie aduanan mienu na obedi hene. Na odi hene afi biako Yerusalem. Na ne nadin de Athaliah oye Omriba. Ono nso nante Ahab fie akwan so. Efiri se ne natu nufo se oni asemone. Na oye Awurade ani so bone se Ahab fie. Efiri se n'agya wu akiri no won na otu nufo na ema no gu asu. Won afutuo nso so na onam koe. Na oni Israel hene Jehoram a oye Ahab ba ko osa. Ni Syria hene Hazael kokoin wo Ramoth Gilead. Na Syriafo no pra Jehoram. Na osane se orekosa ne ho yade Yesri. Afri pra oni Syria hene Hazael rekono. Wo prepra no Rama no mu. Na Yuda hene Jehoram ba Assyria sane ko se orekohwe Ahab ba Jehoram Yesri. Efri se na oyare. Na Onyankopon na wode esane besane Ahaziah se onko Jehoram nchen. Na oduruye no oni Jehoram fie kohia nimsi ba Yehu a Awurade asra no se onse Ahab fie. Na Yehudi atemu ba Ahab fie so no. Okotu Yuda mapoma ne Ahaziah nuanom ma wosom Ahaziah no na okunkum won. Na okohwehwe Ahaziah na wokyere no. Na ono de na ode ne ho ahunta Samaria. Na ode no bra Yehu na okum no. Na osie no na woka ase Yehosafata ode na koma nyina hwehwe Awurade no bane no. Na obiara ni Ahaziah fie biewa obenya ahene no ho ahoden. Na Ahaziah na Athaliah hunu se ne baawuo no. Osore kwadwere ahenie no asefo nyina Yuda fie. Na ohene baba Yehosabat fa Ahaziah ba Yoas. Na owia no firi ohene ma orekun won no mu. Na ode no ne obagegefo hye pie mu. Na sa ohene Jehoram baba Yehosabat a oye osofo Yehoada yire no ye Ahaziah nua ba nti. Ode no hunta firi Athaliah nim na wanku no. Na oni won tena Nyankopon fie hunta mfie nsia. Na Athaliah di asase no so hema.